hwe kwa nipa fa so kun ya oh sese nipa kun no akoye common Ebusiafo mema obibia akwaba eyemuni aba Mercy Kaonene de medi trending news ebremo eye arewo semo a esi wokotoba bi eye abranti a wono wedi 29 years a ye friend no Samuel Ofosu a ne papa no so di Kofi Ofosu a ye abranti ya ne maame Edis Esther Opokua ena akoba sa abranti no no a ne papa ne maame a wodi ni fiat asefo asase so wawo omosekan nanso onyame edi mame na afofie a ye kasei okopie mu wo mamobi general hospital nanso esanse eye serious nti ya transfer ne de na kotati 7 military hospital nanso ne papa ne de afofie anto ata watu anananom ewonse de na sanse mu wei no chese ya hometi sem eyarewo sem se wo ba wachim na wo no sha wo mu nsem 9 good months share a different world altogether. Ni awu echi ni na awu ba wo sweaty ya ma chi so 2 o'clock. Na wo come market. Na wo no asa chisika wo so eku efi atase fa se ya wo meti sem na nsem yi enchiremu wo mi twa me ho aba na ne de ahihye so. Too much GH. We did that say Japan. A breppy and Besame TV. Me share too much GH. The move for. Hey, almost sports and as entertainment. Hey, the move for. Munko so show mo. No anybody GDB. Madam, I say love you. Too much GH. We boy wate. Shout out to your fans and everybody who is watching Too Much GH. Me dey the Isaiah Kodwampo. We between family the great tempo. Bring. One man come on here Too Much GH. Too much yet, too much. Na me so me I'm more fire. For mema obibia akwaba biem ena mensemi ene ma to mensa afre ye papa apostle ajiman prempese ombeka ye ho na ye church nsemu apostle mema wakwaba ya me anka na safomba no te sen awurade tumi ne nti so obia ho ye boni bi enfie ye da erade ase na so e ho ye ya me adome so me ho ye black no fataw me da ase apostle na apostle share wusem yi arawusem yi uje won pa won ti ase won ne sen apostle yo Mercy na me shira wedi kan o shege my phone nyina awurade ntwero mu di won kon mo ni adwuma pa mo ye awurade nyam kase na adwuma no so aba bebre apostle ahwefo nso omo ntini etia nti na me shira wo omo koso a Too Much GH obia mra anytime bia en sam papa wo apostle hu ya pa yes already ntwe amanfo di mo nkon mo heavy crowd here pa master man me ni me manyina so na me nhia wo kire bia obu sama sem se abranti uzi friends ekura Samuel Ofosu die boni na papa eno mame ayew ye to de sikan sheda wo mame no papa ema wo papa etimi owu enu ni asemo na apostle na on say Mercy ewi ase baby ye duro de ye koso odwene wa wo tiase eka Jeremiah chapter 5 verse 39 ewurade se ewi ye brem ahobode ene ahodwiridie ene bekoso wa asase so trese de unsisu se ebesi no na si de nya odwene se beba no na ba asem yo outia na asiafem nya dwene ho a onti ase adentina o papa no ma me e de wa be wiase wutu twese kai e de wo nko unze enti ase bi eni ebru adwen enti ase so so ase ena emra so ho o wiase Exodus 20 verse 13 na awurade mena nsem du no o ka kire nipa man wo ne say men ni awu en take human life men kumumia men kumobia ena say wentie wakokum nipa so check Hebrews chapter 10 verse 28 eno so tetimire mu na say na omo ye no na
we say so obi pu mo se mra okoti moburuhunu ejina dansefo mienu ana miensa enum asem sugu so obi tumra mo ebeze bia obi akokun obi akọ fo obi yire enti muhwem dia dansefo be musa mpa asem ne ye no kura o si ye nkunu ne kun nipa ne bi atua nipa no atua ka so emra wasasi so izee no ya chena to me boa police foguso hwehwe nsem but on dey wo hye kuku mo senia ekoye ye baaye no omo guso hwehwe nsem senia chese bebopo chese wodem se body obedem obedem na wo nemu sai wo kun nipa wanye ni abrante no wanye ni brebo nansen na abrante ne ya waye ewudie ya wedi nansen ntem ayese ewudie na doso ni pekum na yeti se aboa wenya wosika na wakatlas bi da wono wafa na wuku because nansen news because wo ye kan se oman mu a abrante bi cheso oni yo 24 years wachi papa ba ko mame ba ko mba 3 aslotom chese wudie na ba ma apostle dai na ama ewudi abasa ama nipakum enye hu biem a obi asori okun obi ti se aboa wenya aboa wo kunu dai na ama na basa uze John chapter 10 verse 10 Ewurade Yesu ka kire yese owifuo no omma yesi obiwia no asai no okun 1 Peter 5:8 down oso otamfo bonsam no obubom ti se jata ahwehwe de obenya na mene so ase eto bonsam amni ni nipa se o nipa nkoso ahemem ne bone anu be nipa ye enti sese de wine se o se ebinum egu agama so bo ebi egu awade se yeso ebi su gu ewudie so ebi su gu kron bo so ho ya bitirem enti sa ayi nyankopon sese ya odi gu akwan mu no za pese obi ase no na wonya kwan koso ahemem so ni botaye nyina no ni nyina afiri bonsam ni nyina afiri sunsun bi ene ye sai go na kan nyanwa enwa enwa ene de oso okun nipa nyansambo ti se aboa hwesenia 9 years 7 years na 4 years na chi won no slaughter won ye to na onu nso o sama oba isa obesenso so onu nso ya hange ne kunu senya se boni be kum boni fo na e was Psalm 34 verse 21 eno boni be kum boni fo so oso we bi boni dia ene boni no susu obi be kum boni no abi ye de be ba oso so tiase enti ye koso wo Ghana no enye Ghana hanko ewiase nyina ba bia ewo sese ewie no aban Ewurade se wiase be ko wie ahobode ani ahodwiridi ani ebe koso wa asase so wo hani ya chi obi ni ekunu soldier ni captain bi e friend Mahama but about 2 years ago and I knew 2 years denchira ho ba bi no hwe kwan nipa fa so kun ya sese nipa kun no akoye common apostle to see akoye we nipa na mo kam ye sure se eton ma and so na ye nim because say ye ko nipa the accident sisi nipa ewu nipa don wu ko ni na na esie nemi na na esie ene se nkra wo pe nipa fresh meat nipa na ubenya nipa moja ubenya nipa ni nipa ti nipa pass bia ubenya bia to kani bi before JJ Rawlings 1979 na ba bia na ye friend Rawlings Park so ho ni to nipa spare pass nipa ho bibia nipa no mpe eni ade nyina na wo ho pa e wo Ghana ha enti Rawlings ba power no ye na ekoso na nye enti wonya line no enti ohuni wonim enti odwiri ho nyina tugui that place no ho nye abone fo nko na hye ho enima bone ne no ye wudie ja mercy enye yize Rawlings time no sa enti odwiri go ye no odi ye ho car park ye na friend odi ni dia to so friend Rawlings Park
What you say? And you put community and then you put no I news crowd. Sir, I was some. No banning crowd or banning no. Woman ye pet, Sikadro, and money I don't know. Any of software. That won't be a baby schedule no the one. A schedule no my G and one of the Barbara Catas. And one of the Christo D. Atosson. So I may have software, the angels, the prophets, the reverend, and only at the Obi Timikum or bar, and your open one where you could life. What two not that sorry that I see. Or to do for no ordination life. Or banner when you know. The nation woman can take so good, so concrete. Perfect. Mami Bremo, I will say more cost of power we are seeing now. Yen shall brand you. I brand some more for Sue. I want no one, mamma, and any papa, or show them. Yes, so cool, but this is kind of warm when no so and no apostle me person me busa say. Eh, titi ye bi na anko ye just titi ye bi na ne mama ne papa entumi amfa ma no a omudi njije so ama na brabo etumi endi say na ama onu so enya nsusu so say ana say den na akoba enu Mercy say na ubusa me na apostle say na me so mente me won ase me sa to ama o back enu de ebi ye suban obi wo ho no a o de bible no fi ne to na fa wuram ni nyame asam nyina nkotena ne yam obawa koto afaduru pegging no akano no yi nyame asam na to ogu wan ye gu toilet me kram te nyame asam nti obu ho no ma wo ne ba wiase a kese ewudie nsamone nkwasi asam ena ewo nu wonya papa akora sorry abe wo nkobi what you are saying, what you pay. Such as you do not. Only do also a one and so Auntie 10 years. I want to call a brim. Yan China Quampa, Proverbs 22 verses. Or say, shall I above for a queen on fast one or Ninia? One free home. And also, I could have one what the 10 free quarter from the Yamiasam Buranoa, the Yamiasam Shanoa, or Nina, ought to be sanity and create the emphatic. So, and obi so on ma, e yem suban na yem suban. Nti asofo kra no, ye ma ebi nye. Obi yem kra bone. What's my apostle pastor ma chipping, what's my okay dey won mu. Ye timi wo obi a wono no, asode an oba ye kyese ye wo no no, asode no di firi fum no de bae. Ewudie no di firi fum no de bae. Ye won krofo sase na ye wo nipa bi wo ho no a, wo bone kyem so anya yi. Ye nkanasem. Ye wo no ya won no o ya kora boni la ene ya bosomba na seden say ebi ya bosomba ebi ya nipa bi a ono no on fa nyame asem on fa no ma Kristo on kwa sorry on fun yankopon okay enti no ewiase na beba ni enti wiase no wonu musa obonsam nyokwan e de ne ye de ono obonsam no pe bonsam no de no say obewia no ase no okun enti ono ye Satan friend destroyer or be destroy. It is our check. They will addition to new one or do by a drama. Okay. What it was some not no the oil. Tell you, Baya, or best say at the end corner, where you say self war or a destroyer. It didn't be out just as it hear me say, who was far Bible, who was seeing a miasem. Now, in conclusion, and one could be some name Bonibia and some fata. Short as here. There's a 1 year, sir. Now, so much 10 years you. No, after here, Ahunya dear, any we are say, cast papa bay, and no, I do anybody actually. And there be a video. Bobo Crono, Bobo Po, Bessie Nipa, Nipa, not the Yeska. Short as here. Sir, I brought here for see. For see. The one idea, and yet, the Emransu was as usual, and it is a Manacho. And I would do we ever so. And you know what out. Na apostle yemre ko na pese me bisa question ansa na efria wona wo de won mo de almost yom bekum nipa wo hwe umbo nipa da na wo hwe wonyonko nipa anka butaye bi wona brabo mu se so fafele na wo hwe no na wo kuno nsa akrofo no
ensusuaso bi eni omoso ensusuaso bi anko omoso ewudi omu kunipa ensusuaso bi eni omoso ana enya ensusuaso bi awo omoso yo merci emidasi na ensusuaso awo nipa fam eni hu ensusuaso awo nyankopon fam so ensusuaso ya obusami hu ensusuaso okokum ni papa yi na ne maame so prepare ya oda hospital yi inizi hu ensusuaso ne sei ono so dem ye bedi wasem ye do akọ oku nipa nko ade automatically obedem so kiase ensusuaso beba so no correct wonye sa boni we ensa metene wi ase emi e show man sa metos because ye gao na betene wi ase a sa bebe na be sa ye de chance so eti ye do betum na apostle me pese ye ko won na wadwane nso no omo ayenye omo angabe omo anchi omo no na omo ye wudie na na omo di na omo so sa so ben na omo so ebe ko de wadwane nso no onim ba bi a wote ohun na me kire no e na wudwane nyame nso a wo hyabase kana say MP a wo central region your friend is impo de amro pese ye si amro pese kokun ni ya omo nyane so mu nyane si akodo a wo ya ko chiri wo ya ko chiri se omo nyina egum ye di o masem about me dem pese wo kon ya yanchi omo ne so wona wo yanchi omo wo yanchi omo no awurade se boni bekum boni fo no oni pa bia wudi boni a edi wachi Galatians 6:5 was obiara besoa na besoa enti no boni na waye wonno tibi ase mu kum nipa kamu jatugu a won tibi ase ma ho ntɔ da sa wode ko sie ba bi sɛ de nya ye nchew ba ho ntɔ da na obewu boni sa na Nyankopɔn so awuo ne chi no Hebrews 9:27 atemwo da homa so tiasie ba wo tie sa season wo kum nipa ya nchew nyesa okope ba bi wa doje wo ga se wo ho beto se wo kum nipa wo susu wo da kwa na so da ya na ho popo e be sure so sa obo otumi kum nipa ka 1977 obi kum nipa o area yete odwane 3 years time wonu na sa baaye obeyi ni ho che komo of one ya delico police station was what down on timina sa wo ye bibi enye yi ne ho dare no enti wo de no ho aba ya de koma police for one ya de ni tum enti so oku ni bana go che ba bia mercy enya dia be fa ho di nipa sumsum eni ni moja onyame obo nipa no wo tumi se utumi ti oku nipa utumi ni se kan wo nipa ene kan wo se wo nton so tiasie enti yen kum nipa sa just like that ukum nipa se pe wo problem yo apostle me da se ukum nipa wo problem apostle ye mre ni ko na ye di ye mre ibe ko ewie apostle pe se futuo bia owo ema wona wo gusu kun nipa sesei anyone a wo kun adwane anyone so a omo de omo say get to life no believe it okay efutuo bia wo fama omo na afa so ma me fo no nso a koba sentete ye no NCP sa na omo bana nkasa tani beti omo so efutuo bia na nso wo de amomo amaye yo monsieur me da sipa ene Ghana fo apostle aduma prempe me wo asem bi katere mo awudie said the abrantie fosu akwakoyi ema no so bi wo hon ma omo so ye awudifo pa sa guess no fe address kama ekro oba woni be ma nyinsan ya no odisika kuma doctor no akoyi nyinsan na toku o ye awudini sa oba no o hemi no o so ye awudini two doctor so ma no di nyinsan bremu a no mo yi atogu because of money mo so ye awudifo eti won sacha ma dwene enfiri sa ne ma no anya sa wo kun nipa ka nipa gu moja gu no agbofra na o se ye funu no wo ye nipa o wo kuna to atun kan hu se umfa hu ni daachi asem da ho ma o atam wo da ho ma o ebi se Nyankopon triasefo wo hwe de ekofo nyina ni nyina ne se enti Revelation 21:18 wo se na ehunfo ene won no wanyi ni ene ochiwade yefo
ɛne awudifoɔ ɛne nyɔmamafoɔ ɛne adutufoɔ ɛne abosomsomfoɔ ɛne atorofoɔ nyinaa ebenya wɔn kyɛfa ɛwɔ ɔtadeɛ a ogya ɛne sɔfe ɛdɛre mu no ɛno ne awuprenu no wosɛ ɔbɔ awudifoɔ nso din awudifoɔ hyɛm bi eti Ghanafoɔ sɛ mo ansakyerɛ mo adwena awudie bi a wudi ne sum ase yɛ obi ehuniɛ no ka hu sɛ twɛdi ampɔnkwa ne onyankopɔn te asbɔ wɔ hu wɔso sɛ nipa no atemu da no bɛda ogya a sɔfe ɛdɛre mu ɔtadeɛ no ɔbɛsɛw ɔkra no nipidie nyinaa enti muntwe mo ho mfiri awudie ho ɛne bɔne ho bɔ ɔbobɔ odin ɛne deɛ wonim sɛ ɛnyɛ because 1 John chapter 5 verse 17 ɔsɛ deɛ ntini nyinaa ɛyɛ bɔne deɛ ntini biaa ɛyɛ bɔne enti Ghanafoɔ nsakra wɔadwene obiara ɛmbra ne ho ase ɛma Nyankopɔn asɛm ɔmmra ne ho ase nkyɛ Nyankopɔn mmra ase enti ɔsɛnkafoɔ mede wɔatwa toɔ ɔsɛnkafoɔ ɛtire dumiɛnti kyɛmu dumiɛnsa ɛne dunam ɔsɛ asɛm no wieɛ no deɛ yɛateɛ nyinaa ne sɛ deɛ nipa wateɛ nyinaa deɛ twa kɔsi ne sɛ suro Nyankopɔn fear God and keep his commandments na ti ne mmara nsɛm so yɛ pastor na ne yɛ nyinaa awofoɔ no mepɛ sɛ wodi afutu na ne yɛ nyinaa na Onyankopɔn bɛba atamu na deɛ ahunta nyinaa so papo bɔne o wo abu ho atɛn ɛna awofoɔ no nso a yɛaba wiase no yɛyɛ berɛ so kane tete no ɔwo sɛ na bɔne wɔ wiase deɛ nanso na ɛteteɛ pa a yɛde ma yɛ mma no mu ntim na nkɔra no suro Nyame na bɔne nnɔɔso sei enti awofoɔ no yɛ a mo ntire ne mu ma no fa mo ma nkɔ asɔre mo nkyerɛ wɔn Bible na ɔmo nhyia ne yie na mo tete mo ma yie na nkɔra no mɛyɛ mpanin papa ne sɛ sɛdeɛ Awurade aka no Proverbs 22:6 no kyerɛ abɔfra kwan a ɔmfa so na onyina wɔmfiri ho wɔnkyerɛ ne ne yie a wɔsɛ ne ba no wɔyɛ ne ba maame ne ba no wɔtwa ne ho abɛku no obi nim reason no ebi ana there is a cause na sɛ yɛn bo obi ba yɛntie nipa yɛkɔ school no wokɔ school teacher ni twa ba woyɛ deɛ nya yɛtwa yɛ ba lew tam no na aso ntia kama kɔ asɛm bi na nga yɛ aso party bɔ ne fama yɛ yo na nkwaraa no yɛkɔ school ne akyeɛ woyɛ bad woyɛ late woyɛ deɛ nya ne teacher ni akyew no lew parade nyinaa ne apro twɔ kyi mama account awofo ntimi bɛka hwe ɛnɛ wɔn ho na akɔburu obi ba teacher ni ntimi twa kwara ba teacher ni ntimi nka kwara asɛm enti kwara na sɛ apro atete apansam enti awofo fa nso firi mu ɛfa firi awofo enti Awurade ehu Ghana mabɔ ɛne awofo nyinaa awudie ɛnyɛ bedama se Apostle Adima prempem me number ni 0544 2626 14 0544 26 14 and 020 70 200 11 020 70 200 11 Onyankopɔn so dwen kan Ghana man ɛwɔ Yesu Kristo din. Ayo etiefo ene ahwefo ye ni Apostle Ajiman Prempe a oda asafo the Bible Church of 7 Day Accra Tuba ena wo hwehwe na wobemu ene ne etwetwe enkomo na akomodie yi won so wadwenkyerɛ wo ya adwenkyerɛ bi a wo fato ye comment section wo efama yen na afe won subscribe ya na wa subscribe senya dan da edi dwumedi etumu a one first person won so won sa ebeka bi muni aba Mexico ene ne de medin kitanwu ebre mu aha ene mre be ma me kwan na me de mu esi dasene ye besan ehia makra mu the major prophet kun chacha on say me catch o say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bone pa na kase ye pe wo wi ase ya asonden ti na Adam wo hu nyame ye no mu nyam no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma papa a wo pe ahwe nyame shira na ura. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH.
and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH.